Kwamena Gyiri ifi yamransa ho ara ne nsam wo biribi kakra enti odu fie a akokro kosem a odi kraku mumpo mfa ne ho nwe. Ago mema wakwa abadeba titi obi ka dwumadi iso mideng de Jimmy Hanks yasanga hia bio a yerebekan Gyegyiregye nanso ansa na yebefi ase no mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages se wonga ma me ho kwan American won humai efe mede aseda kese nso ma cdfi.net se wonga boa me na mede dwumadi rebrew cdfi.net ya baifu bia wodigwa wo ho se wo pese wodigwa twa wo niema ni mfonini na famfonini kogu cdfi.net na wonga wo beto no nhwe no won frew wonso wo pese wo to niema inkokrom sesei insu toto wo kokrom a wo ho befo tenafie na ko cdfi.net na yi dia wo pesa wuto bia na wo ne ogwadino no nkasa cdfi.net ehwa na metome niema nso koho na kohwe niema ni bi nato ansa na yebefi ase no michia mu amuhwe dwumadi nyina michia me papa Venerable Joseph Opare Hineku michia me mama Florence Ayebiotu michia busuafo nyina michia me namfonom me no mukọ okuapeman ene University of Ghana School of Communication Studies minim se mohwe me pa nti michiachia mo efe michia Owura Samuel Ofosuba medicine to hope na waahwe na wakyere na adwen wo ho michia obi bia mentimi amudin so nchia kese nkoma mo yemfi ase Gyegyiregye eti akron yamransa setena no de nanka wohwe mu a eye manimako ne ne yere nsono wa ohia ne ka a etutu won fi ogwae no anu adwokra nanso Kwamena Gyiri adaroma wa ma won asetena payi ni che biara Kwamena Gyiri ifi yamransa ho ara nanso nkran na wote ye adwuma ekamea yese obusumu awie biara okọ yamransa ho kohwe na abrewa ne nsam wo biribi kakra enti odu fie a akokro kosem a odi kraku mumpo mfa ne ho nwe ono na otutu gu ni mako asum se wenya adwuma a oye no ankopa adwuma foforo won kran a oti ohia no mu ara na wawu eye saa ma ni mako adwen sesan na one Kwamena ko nkran kopa adwuma ni mako du nkran no ancha na onya adwuma enti okofa na ere nso ko nkran hobi okwawuni bi adwuma a nankasa atew na okonya mu hyei Owura yi de adwuma no nyina hye ni makonsa efri na ede ni makoko adwuma na esan de ne kofie nso nankasa te ofi baako mu ade biara ehuhia ma onipa asetena hye saa ofi no mu nsu enyinam ahoden kanea ti afi egware enimkasi nyina hye ho enkonwa papa ne mpa etete apọ nsu sisi adan no mu biara mu owone dan ne yire nso wo ne de na mofra no nso wo wonde edi abosom yesia no na ne nsem ababribi kakra efeide na kese ya tiwagu one ne yire ne ne maso edu memene da ne kwasi da ontena fie kra oma ne ho so pe na owo Kwamena Gyiri fi dinga ode frɛ na adamfo yi ne semenhia wokotena nsanomu twitwa bi ma won ho bai won ansa na watete umu ensuno wade na omo wa kra na wate wentasu waye se bem ahofe dru no Jenia wa moso na ni kunu remfa ma no sedu anwumre na obia ne okunu rebonkomo a asema ensuno wa tai kan se ahofe dru ni sika mpa eyampa anka yeretena yamransa ewuwu kwa okunu no nso de a eya otai kan se semenhia daroma enede mini ohiantem kwan ware briwo ni nkaso mfia na nyachi no sika sesa hwehwe bi bai ma ni makon adwumawura no bo fe ma ni makon adwuma a oye no gui Owura a adwuma no ye ne de no tonton mfiri ahoro a wode ye adwuma no nyina na odi sika a onyaa no tuetu adwuma yefo no ka eye sama ni makutu fi ofi a otimu no kohwehwe odan ketewa bi mutenai wo mamprobi
Abosom yesia na ni mako ti fie a onye adwuma ne obedi kra ho ye den ma no eyi ma me ase se mmiri ni mako ne yiri nya sika no won ansie sika no bi nti efe de won ho akire won pa ye nyina yensua se ne ayebesie sika daachi aseminti ofi ase hwehwe kyerɛkyerɛ adwuma wo nkran ho ara ma ne nsaka bi eyi ma ne ho to no kakra ni mako nsaka adwuma bio no ni suban sesan kra asanumu bi ben ni fi foforo yi enti opon adwuma pɛ na wakɔhye ho kakra ebo ne ho no ode akonom nsa asanga afri bi aka ho eye saa maka di nanim bri biara asanum dodo nti dinga wode frɛ no ne daasram wo frɛ no saa na ono nso de ne nsa esi nebo ejesusi menin miye den se kube onom nsa na okohwe mpaso se ebrim je se ade achiansa na waka ne ho saa ne yeyi kɔɔso no hawo nsono wa nti ode ho asɛm kɔto kwamena agiri anim ma ɔhwɛ kan dano anwumre a wɔkɔka asɛm no ni mako ne ne yiri yi kun ntɔkwa kɛse bi ofie ni mako kyerɛ mu sɛ ne yiri no agu n'anim ase wo prepra wɔn ho ma ni mako moma so pae nsono wa nso aniwa baako so da moja nansa na nsono wa hyɛ odan mu ne ho bae no pɛ na ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛhwehwɛ adwuma ayɛ kwamena agiri yara da Roma ɔbra no ma ne nsa kan adwuma akatua a wɔde ma no no nsi ahe nanso wani rebɔ na etesisu a na wafa no saara adechi a na ɔne ne kunu nyinaa tete umu obiara kwa adwuma seni makopon adwuma na ne yiyi nu fie a na waatew ne ho asi krom obesanga bedu fie no na waaye sɛ asamnajo aduan kra oni bi ɔde na adwuma atade a wɔhyɛ no kɔtɔ mpaso a hate wada asanom yi kɔɔso mani makodan osadwiam wani bono so a obi nka nkyerɛ wo sɛ ɔyɛ osadwiam enwumre bi ensunu wade tu ni mako anim sɛ wanyai asanom bebre no a obegyae no aware ni mako hui sɛ ne yiri no ani abre no ɔhyɛ no bɔ sɛ ɔrennom nsan bio ade kyɛn no ni mako amfa nsa anka na ano ɔne ne yiri nyina to nsa didi fɛfɛɛfɛ ade kyɛn bio no ensunu wadu fie ntem kɔyɛ aduan ɔwie no ɔhwɛ ne kunu anim hwɛ a pasa enedwo bɛyɛ no wɔtwe ne fa ɔte sɛ ne kunu retietie mba wo bɛkɔ akɔ mempam ne huna enya nko na wo yɛ obia ensa no de menom da wo na wo me wo me mawo wo me mawo hwia bɛka asɛm na minti a wuse wo no mo nsa mekɔ kwai enya dwene ase na wo rekɔ kai enti na ogon awu yebewu nti ye nna menum ton ensunu wate saa kasa yi pɛ na ɔsɔre kɔ hyɛn pie mu ni makode kasa no saara kɔ hyɛn odan mu hɔ bi odu hɔ pɛ na ɔto asese menum ton wo bɛkɔ akɔ ɔpat na ase na ɔfe ntasunini bi to odan no mu ehwara na oma dwom su se ensai anka mejai enso mesan manum bio ensai anka mejai enso mesan manum bio afei na menya hu se ensafufu ya adepa ensafufu ye aduan odoka ye afasidru apetesi ye emudru ensai mesan manum bio otu dwom no si pe na osori twi ni mu odan ne ho tena afem wobeka se jama obi de ne nsa awo ne mniwem ni awotiara ne wafi egu odan num ho nyina ensunu wafi piemu a nani bo ne kunu so no asema otumi kan ne se ensunu wa meti nye otue osu mane manu nyina su bi efipamfo a osu ne ntietiem atro won aso no emua won kra
wo sui no wo pra ofe no sanctuary odan no mu ho wo twe no ko aguare ko hohoro ne ho nyina bere a ware hohoro ne ho nyina na orebo ekrodo menin me ye din se kube wo se wo be kodwene ase wo bua kra anka ne beba mani so ha me na me ware wo ne a me pe na me ye odene nsa hwe fem to wo nsu a egu aguare ho no mu obo pinchim sori gina ho otu ne nanpe ode fem rim otu hwe ma ne mu makohwe obubi so moja ne den moja tu no te se nsu bi a wode egu odrobe mu na everything eye kakra no ni makoto mu oda ho keja na ire ne manu nyina so osumu eyi na ema efipamfo no nyina sori ko ho munsom monfa ha monsen ha nia ekosi ara ne se wotwe ni makode no kotso patobi mu ebede semena nsuri twiw ne nanmu no na afoforo nso de nru ahoro regu na eprakuru no mu enso ade sabri nyina na ahodwiriw asi naso entama baako pe na etwa nasen otu mrika tente bi kogina kwan ho se ebia obenya free bi de ne kunu yi akwa yaresabia na nanso onya no wo he wo enadukwansin yi mu odan ne ho san ba fie behu se ne kunu twere obrankoko mu moja no etwa na nani so nso atete wo no wode esikire hunu dokono sesaw ma no onumwe no merima ehia ho no bransam no de no call dan mu wotnetna ne ho che yiye ansa na obiara rekoda ade chen no enso no wa ye aduan ma ne kunu opei se anka ode ne kunu yi ko ayaresabia nanso ni makwa ampene nti oboaboa ne ho ko adwuma enwumre a opon adwuma a ogina okwan hore hwehwe afiri akofie no afiri kokko bi begina ne nchen oru ebi yi ni tifi afiri no fence ne ba ko mu frɛ no enso no wadu ho a okan se orekomampo bi pɛ na oru ayi ma otena afiri no mu bi wariko no nyina na inkomobo gugu so oru ayi bisa enso no wadi ma obɔ kyerɛ no ono nso bɔ ni din kyerɛ enso no wa se wo frɛ no buadi enkomo no so yiye intibiri a wodu mampo bi a buadi ka kyerɛ enso no wa se opese okogya no asanome na okoto intumpan abien bi nom no wa mpopu neti wodu ho no buadi koje intumpan abien na wotena opon ho buadi de ahohare tutu nsa no ano na okan se kakra yi de mayemfangu oyefumpan mu ansa na yatete mu wonum nsa no kwa anim kakra no buadi de to nso wa anim se wo ho ye me ahomeka se wo ni kunu a anka mani je wo ho enso no asrew na ano kakra na ono so bisae se eden wo ni oyere ana me wo oyere de nanso me pe wasem minya wo ware a anka me pe enso no wade ahodwuru bisae bieusi sabri ni bre ben a oberima ware abien sam wayi ma abuadi anim sesan kakra na ono so kan bieusi aware abien de medere kohe meire no de me pei se mi gyae no aware ache mene no atena ho mfia wotweni nanso oba aboyen manante ohu yie nanso pasa onumpo de na asama o ka kyerɛ me ne se menya obi a mepe no a menware no senia ebeye a menya oba maadwene a maye ne se meja no kwan na maware foforo mi abenu aware de merintumi emu ntokwawo kuratwene aseni hina na obenya ho adejewu ensunu wafa insa no twi bi na osan hwie bi gu mu na odibi hia abuadi enso de no ono nso ka to suse aware bien de enye kuratwe nso ye ade a misuro kura buadi koje ensan tumpan abien beka ho na wonum ni nyina ne ankomobo no kosi ne se buadi begyae ne yiri aware de a ensunu wanso begyae ne kunu aware na won benu aware buadi yi sika manso no wasa omfa mo ne ho efe wo hyehye ho se
adechia obesan ahia ensunu wedu fie no na nimako de ntama edura ne ho ada opa aduan kakra kan na ano na ono nso pe baabi dai enedwofa no wankasa ne kunu ho kosi se adechin a obisa ne kunu se ne ho te den no wamua no se oyi onipa kra eye saa no nsunu wa pa aduan di bisi ne kunu ho na oboaboa ne ho kra ne kunu se orekọ adwuma eyi na ema nimako kasa ne ho onipa a wokọ adwuma awia na worisim saa bere ensunu wa twiufa no so koi okodu asanomye a oni boadi hia e ho no odu ho no na boadi gina ho retwen no wo hyen ho kotwitwa bia no pa no ara e ho na nsunu wa si gina nse ne ebe biara obegya ne kunu no aware boadi enso kafo a ne de no so se ono so begya aware wo hye ho chei boy nkomo edu bere a nsunu wa rekọ adwuma no boadi de no tena na afri no mu koi enwumira nsono wa apon adwuma no na boadi gina ho wodi wonti pae mu kope baabi tenai da no de nsono wa ankofie kra kosi anopa odu fie anopa ni makubisa no o kire asese esane adwuma adoso wo won sunti wotena mu ye adwuma anadwo no nyina enchirase anye ni makode nanso wanka ho hwe na wotwe bi achi a ni mako hu bai no kakra no ohu ise ne ire no suban asesa kra obisa no asem kra na onenam no so eduan kra na nkasa nua no onte ne hu nibi every boy ni arani na okokrom bere a okọ adwuma anopa a opon gbafie awia no efeide oba enejo okọ awia nso a jeda edi so no anopa ansa na weyiniti edi eye sama eye ni mako dadwene enti oye na adwene se obekọ adwuma mu ho akohwe ne enti a ne yiri mafie ntem saa osim enwumre bi kọ adwuma mu ho okope baabi data ekosi enejo no nwotwe a esese wopon no no nwotwe boy pe no hu ise adwumayefo no mu bi reba anche no hu ise ne yiri nso afiedi ogina hodin hwe ne na yiri beye ohu ise nsono wa nambre wa oretutu nani hwe benkum eni nifa odu afri kwan a eda won adwuma dan no anim no oginai otu beye basafa esia kọ nanim okobata adua bi hu wo afri kwan no nchen anche na afri ketu akọkọ bi begina ne nchen ni animaku hu yara ne se ne ireti afri no mu na ede no rekọ ehwara na nimako ka Amerika gu mu kotware afri no esani mfri dodowa na ewo okwan no so ene kane a ekire afri kwan a na ede kane akọkọ akire inti boadi ne nsno wa si afri no mu ara kosi se nimako kọto won asema efi nimako ano ne se ensno wa mo odan nani ka kire ofrikafo no nso se won pass ma yobi oti we afri no musifem asema nso wanso kan ne se miri sifem biara tumi ben na wo meso a wori kansem fo sa kire me eye sa ma ni makode ebufu bue afri no pon no twen nso no afi afri no mu nso no wa afem a osi ne ni makwani so a oyi ye baako ni makon so pai na ni so ibi wode ntokwa hihye so wo ho ara nipa boom ni awoti ara ne yile afoforo nso se sayo mireka sei na afri akyerɛkyerɛ kwan kanea no aso ahaba mono ma buadi de ni a onam ono na onim eye kakra no merima betetew wonwu ni makosoro atetew ayese tosaw na nsono wanso enum ne hwene mu repra moja nsono wade nani hu moja no kɔkyerɛ apolisifo Akan na wambenu kan ne ho bedua ni mako wode no du ipe na wode no to wodan mu ensono wanso wo ma no huma se omfa nkokolebu ayaresabie ne dwono ara wo hye no bio se adechia no pa omfa ne ho mekire won adechia ensono wadu ho no na kwame na Gyegyiregye ho okohu polisi panyin no sre no se
ɔmfa asɛm no nkyɛ no na ɔnkɔsiesie. Ɔpem so biara kɔsii sɛ oduruyɛfo a ɔhwɛ nsonowa no nsa ano nhoma bae sɛ opra no nyɛ kɛse biara ansa na wɔregyae asɛm no mu ama no. Ɛno ho nso wɔde hyɛɛ ne nsa pee sɛ osiesie asɛm no wie a ɔmɛbɔ wɔn amanneɛ na wɔnhu sɛnea osiesie no fae. Wɔyi ni makofi ɔdan mu ma no na ntontom akyerɛ no nyansa paara. Nso no wafi hɔ pɛ na ɔkɔbɔ Buadi amanneɛ nyinaa wɔ nea ɔyɛ adwuma hɔ. Ɔsrɛ Buadi sɛ ɔnhwehwɛ ɔdan ma no na nea edu hɔ de ɔrentumi ne nimako ntena ɔdan baako mu bio. Buadi pɔn adwuma pɛ na ɔma nsonowa so kɔɔ Owusu kɔpɛ dabre ma no. Nansa na nsonowa nhu nimako na nimako nso nhu no. Kwamena Gyiri na ɔkɔhyia nsonowa wɔ adwuma mu bɔɔ no amanneɛ sɛ ɔpɛ sɛ osiesie asɛm no anwumre no ara. Nsonowa pɔn adwuma pɛ na ɔkɔbɔɔ Buadi amanneɛ. Buadi nso de too n'anim sɛ wɔanya ɔdan ama no wɔ Labadi nti ɔka asɛm no wie pɛ ɔnyiyi ne nneɛma nyinaa mmra. Anwumre a nsonowa du Agyiri fi no na nimako te hɔ dedaw. Ankyɛ na adɔfo bi nso bɛkaa wɔn ho. Wɔde asɛnni no hyehyɛ so. Obiara kaa ne de. Wɔwie no, Agyiri de too wɔn anim sɛ ɛyɛ awaresɛm nti ɔremmu fɔ na ɔremmu bem nso. Ɔretu ne nan atia asɛm no so. Asɛm a efi nsonowa anum bae ne sɛ aware no ɔrenware bio. Wɔpem so peme nanso nsonowa ntie. Nimako de abufu kae sɛ ɔrenware a munyae no ɛnyɛ ne nko na ɔyɛ ɔbea. Nsonowa asɔre gyina hɔ na ɔno nso sɔ Owusu sɛ nimako wo nso ɛnyɛ wo nko na woyɛ ɔbarima. Ɔkɔrensani ɔte sɛ wo. Nimako sɔre bɔɔ kridi kɔɔ nsonowa so. Ɛnyɛ mmarima a na ɛhyia hɔ a anka edi bɔne. Esane abufu nti mmarima no tu nkongwa de asɛm no hyɛ adekyee. Nsonowa kɔɔ Labadi kɔdaa ne dan foforo no mu da no. Ɔkra Buadi ma ɔmaa no sika sɛ adekye pɛ ɔnkɔdwene asemfa a waregyae no ho asɛm nkɔto abusuafo anim. Edu anwumre a Agyiri rekyin pɛ nsonowa no na ɔte dwene ase a n'anum asɛm mpo asa. Nsɛm a asisi nnɛ akenkan mu de ano yɛ den. Mede menhu nea memu ne fɔ na menhu nea memu no bem. Na wo nso hina na wobɛbu ne fɔ na hina na wobɛbu ne bem. Sɛ wopɛ sɛ ɛyɛ ameto wo nkyia a ɛyɛ akyerɛ wadwen wɔ nea akɔso yi ho wɔ adwenkyerɛbea hɔ. Sɛ wo nso wopɛ sɛ woboa yɛn a ɔkwan da hɔ. Number na ɛda sini ne so no wobɛtumi afrɛ na wo ne yɛn akasa. Kae sɛ wobɛ-subscribe, like, na fɛsini mna wo namfonom ɛne wadɔfonom no wɔn nso wɔnhwɛ bi. Yo, yɛde bɛsi ha da sɛ ne yɛhyia a yɛde tie ɛtɔ so du na ɛbɛtoa so. Makramo.